Yo, Sabre, Micha, etiefo nyina. Eye no krese mo amade nyina. Nana ma Ayensua Saara metoso miensa. Me ye Denkyirahemaa na ende menemo eba betwetwe enkomo afa ye Denkyiraman ho. Ene ye nyina yewura ne kura senkroye ho. Se ye hwe ahemafo ne ahemfo ye wo Ghana no. Ejuma ye di wo ye nkronkro mu no. Ye no de na yadwen ye yese obi hu enso na empenifo e de omoni esi ye ho ma omo hwe de ye no kre ye hwehwe adwuma ye yemu no omo ma me abasobode ye leadership and governance said ye bu ya membu wo akwan nyine mu wo ye ohene a ye wo nyoma e wo se wo ye enyoma enise wo ye de wo se wo hu ene de enise wo hu nti we ne enyoma o therefore otu kwan kakra no me de to makoma pono so se mema nananom a mo Denkyira o mo be hu na o mo aso memfe na apagya Denkyiraman ye ka se wo ye leader umpenimfo a eben wo ena ma wo leader no etumi eba kan mi wo mpenimfo a omo wo Denkyira ene mi wo mpenimfo so omo wo enchenchen a bibie ni a omo so eboa omo de omo adwen eboa na bibini a omo de to se bia brewa ye pese wei ena wadaroma wo ye peni no ye bo modin ase ye ne pagya Denkyiraman enim nti me wo sa aboafo no ena omo boa me na bibia yetumi aye e wo Denkyiraman eye dunkanofe ene dwekwa no etumi edru sede yehuni nti maboafo ena omo eboa me em yedru mpempenso yi sede wonim no bebia aban aso yo baby bia no your problems wo ho na enu nti ena oman na so ni nti ye wo ohini bia ededa no wo nkronkro no so no nti ohini a onya problem anaso o face challenges no a ebro no so no o de ba konya kase ninim ema ye hwe na ye boa ema ye eto ye nti ti se efie manso nketenkete fa asasesem ho awaresem ho akonyasem ho akonyasem no aya na bebi wo ho e wo se wo ba konya kese no ifisa konya kese no ono na ebi a obo sa akonya na ye kese ba ko e na ewo broni kasema na poto kasema wo ne branches nti se omo efesi any challenges na omu ntumi a omo ko akonya kese no ho ekobusa ho ananso omo de ba akonya kese ninim na yema omo akwankyere nti se de wunim no wo hwe aban a president wo ho or ni ministers or ni deputy ministers or ni chief executives or MCs sana yenso ahemfo ye de no ete enso ni nyina na echi no de bebebia no yetumi eboa ema nkunim de eba de ebebro nananom so no so yetumi ema ekokot se de be ya embra aban embra so ebedi echire Denkyirafo enye se yenkan yasem se de Denkyira ya gidin no ope Denkyira abakosem a ewo se wokọ na wokoko bisa ebia ni se wo pese wuti bibi free Denkyira hwe waba oba ye beka kyerɛw ebinom so omo afa omo se jema omo ana omo ye Denkyirafo nti de omo pe no na omo eka Denkyira ye nya fantifo ye wo central region wo hwe apa Denkyira ewo adanse ena dwokwa ebe Cape Coast nenso ye wo central region no nkyerese ye fantifo wo hwe central region a ye wo asenfo wo hwe central region a ye wo efutufo wo hwe central region a ye wo amai twifo mokwa homu nyina wo central region but region na ye wo eno no nkyerese ye fantifo ye twifo ankasa o petwifo a ene na we hu Denkyirafo ti said the work mining companies e wo Denkyira wo hwe cloth edin kan ba ya na wo Denkyira hwe I am free precious
ewo Denkyira. Kakum National Park ewo Denkyira. But because a region no, it's a central region. Enu nti nneoma ewo Denkyira no, central no aka hye. Eka hye wa no, but enka nhye ewo ye kese yem. Because obi a oye Denkyira ni bia onim so ye Denkyira. Onka so oye fantini oye Denkyira ni. Odefo bo amponsem oye me wofa. Oye me hene. Oye madie nyina. Because oye me wofa na de me kire ni say na chiri ba direct akwantene ene me maame. Odefo bo amponsem mi nyini no na konta ne me papa enu nti onne me papa ene omo tete me. Mi ko school a me kra me wofa. Me ne me wofa ena etena ye. Wo me ntitiem. Eba ya kodru se akonya no etoye no. Me wofa ya ena de me si akonya so. Me di akonya ohun se akonya na me di no nya akonya ketwa e wo se metena ho. Enu nti e wo se menya suehunu bi. Nti me wofa di benim eko UCC eko pe kwan maame. Ema me kusua ade. Me sua ade enu mu na obaye ebebo me chidom. Wo bra o se obeye the masters. Tede be me ni nya me ya me wo ho a na waba etisen me wo fa ase etisen. Odefo bo mponsem aboa me kwan bebre so. Enna me te ho a me te ho ma odefo. Se me kasa anase metumi aye adwuma sunu bi aboa Denkyira man ya eyo odefo. Ono ene hye me san kran no. O ma me te se me yoba nenso akonya na me te so no enye oba asa. Enu nti se me ko a me nkonko menim se me ye bema. Efri se akonya no oba ene di nkan etena so. Embre bebre me fi enkran na me ba na me ko me wofa ho a dia me de kai nini so no odi nkan humi a ofre me na fra odi frɛ me ni me nko a me wofa ase na majeso me nko a me wofa odefo bo amponsim me ka ne ho asɛm a ade abɛkyia asan asa wo ma warem said ye bema if you saw ye bema said ye e was ye worry or treachery me said ye bema e ye wade a eni se wotwe ni twan or therefore kyerɛ me say or therefore de me ka em se me nso no me brɛbo nyina no ifri or therefore if you say o kyerɛ me de menye se me ye obesima na me san eye Denkyira nyina e maame oye me wofa na se eba ne fie a oye me ba enoma bebre wan fa me se oye wofa ofa me se ne ba ne me nti nsem bi kra wo ho a ana nkomo bi wo na oni me di a ne yere bi ba no beti se oni me di nsa sansem na de o kan se o therefore nti wo de bibia wo be kan kire wo hema ye we special nkomo a ye di nkomo a ye besere ekwan ye befa so a ye benye sika se ye hia sika ne ye de ayade a me wo fa ase ne ye be de ye sika oni me dwen nti o therefore de minim de me nkan fa no ho na emu ya de nso na enye de a obe discipline wo papa obe keka na dwan achew mo we hu se de wo ye no wa anya de sabre meton sa Fred Denkyira ni biara o bebia Denkyira fo no ya yese juufo eni ntiga na mamu de be ekro bia ni wa Denkyira fo enim sabre meton sa Fred Denkyira fo a mo wo bebia mo amowo aklao mo amowo vomi
mo amowo Asante memu mo amowo Ochi memu mo amowo baby bia abroach baby Denkyirafo wo bia sabre eye yewura na kwankogya sabre esan ye homecoming e wo so obia befie ebehu de ekoso enitimето nsa se obi bia embra yen nyina yembra ne mebom yemfa odo baako akoma baako na yemfa nkra ye wofa sa na meto nsa frɛ obi bia se wo ye Denkyirani se wo nye Denkyirani se yewura obesome wansoma magana eman anaso wansoma ma Denkyiraman ko a osoma Ghana man ifri se mekai bra enkroma abreso ekoba se nana no tumi a ewo omo ensem no enkroma ye se oje efri omo ensem no therefore ka ho o ka hemfo na omo kaseti aye no ho enu nti o therefore no wa ma Denkyiraman Obama Ghana man nyina Constituent Assembly 4th Republic or therefore ka ho or therefore be ye nyoma bebre or therefore no oye obi a otufo na opekebi mami nkebi aban or therefore enso ka ho na o kan se on pesa hemfo ye de ho hye amanyo nti or therefore nye Denkyirahene nko a oye magana man nyina nti sende ye kra ye wurade a na ehia se agonafo omo wo bebia Denkyirafo a omo wo bebi bia eni Ghana man obi ambra na ombeboa we ene minkra medema obi bia sabre mede ndase medema Ghana man peni efisa nhyehyaya egu akwan su nyina no yene no ena etena ase yadwene ho ena oma akwan se sabre yebra eyema no se yebeja yewura ekwan nti yedana se wo emwa one naboafo omo aboaye parliament yede krata akọ omo so yede nase ma omo yenim se ebre nso beba ba beboaye yesan yekọ my penny dada John Ejikum kufo ho yedana se efiso de nsem ode amayen ono oye Denkyirani na se de yenyina yen wakasa afa ni Denkyira ho yedana se sa na my penny dada so ye mama ono so mpinifo akoho political figures me traditional council emwa omo boa ewo de ye femi ye planning committee ene nananom ahokeka nananom achre ewo ye wura na kwa akwantuo akwanjei ebroso ene ye sponsors Precious Mining, GRA, Exim Bank, Adonko, Gayhawk, other sponsors. Say sponsors need mean to me embobo. Sponsors are almost sponsor ye no edroso. Kasapreko. Any other mean to me embobo sponsors because edroso. Day in and day out now or more Ministry of Transport. Aba beboye Adom TV3 nso guso din graphic omo nyina sponsors a omo taye chi said be ya dwumedie omo ntumi entutu omo nan emba Denkyira krom no omo nyina omo behwe nti sabre migina efidie so meda obi bia se wo emwa mo ye na modi aboa sa na media for so a mo se madaje na mune nanano mu twetwe nkomo no so meda mu nyina ase ewo emboa mu de eboa adewufo a yadane enkyira yada mu ase